asa ya mfumso de kurotwa amansa no ani twe ni nyina ya ade baako enti se oba ye nuanom asrafo a omontade no ebinim se ye frentade ni se sibo nanso uhu sibo na oye kurotwa amansa na husu wa atade ni pia o osan na sore ba na magye adwai se de munim se metenase a eya bebu adoman kumasem atetesem anwensem ene mpaninsem ensem ahodo no a na nanom ade onomatwero de ehye mu no na bebu mu sane metenase a aya mitutuku ho ene ye ba behwe bibia afatwie ene ne be na husu ene suban a wom ewo ham kai se obedi machi ewo YouTube na wa subscribe to my channel no eyo sign na soreba Facebook ene TikTok asoreba ni ohwe me video wa hye na twere wadwen ma wasem busa na mra se de be ya me ba metimidi nyano abrewo empani se etwie ankyere a emonta oni mame nsem be na tie ni ye bewe ma kyere mpen me si etwie wankyere a emonta eniji enti afa na me be kyere de efre na etwie na no be kan kurotwa amansa ne dinde kurotwa amansa ho asem enipa bebre de etwie no ebegyina se wono na ye obi wo ye mamu ha enti kurotwa amansa o yesibonde ebi ni ha ebi wa ha ene etwie no nso bi wa ha se he opem so nyame kese ote ko so de odi ne nansi so no ono ne twie nti ebo ne mrane se ote krawiri ene brawi enwuma so no etwie no nwuma no na ye nana asante nyame kese nana nyankwada ne nan esiso etitwie ni bi wo ye mamu ha unimu a oba akan yabusua ko ahuduo enwotwe no a emu ba ko a ye de wo momra ne ma wo se etwie nananom eya britu enti ye den na abritufo nya atwie na ye de ema wo se makraboa enti twie wo mamu ha na twie ne ho no ahyeso de yen ntonkontrama ye kase ntonkontrama obronika na spotted emom ebobom maako na asa ya mfumso ade kurotwa amansa no ani twie ni nyina ya ade baako enti se oba ye nuanom asrafo a omontade no ebinim se ye frentade ni se sibo nanso uhu sibo na oye kurotwa amansa na husu wa atade ni eye etwie no mum ana ye hunu no na husu wa atade ni edi se wo hwe nimfoni ne de atoso amanwi eti we ne friend se etwie na ne be na ebu ye se etwie ankyere a emonta eni so ko ewure mu a emo na ye hayo na etwie ka ho bi etwie nso ya bo na ni eden pa nanso ono etoda na o kire abo a eye sibo eni jatanti ebribi obekum abo bi ode ne furudua na ode na kotudua ne so na afi pataku eye sakraman no munti ebribi okum abo a ode ne kotosoro onya abo a owe abofun ebribi obawe nam a opedie woye emoja wonim enti wochi abo na so pe na mo ahodo aka kwai nim nyina ben na ojato ye no ntina mbu ben se etwie ankyere a emonta eni edi se basa etwie no na omo kyere emowa no enti omo chi omo to wa pebo nse bi a sakraman no atu abom so na omo jato na omo ba befa omo kyere a kokosachie nam kwai no mu ntimi nkwa hayo no omo nyina benya bidi ekopem se abo bi e odi nam edi bi meyeye ma once na mpo enye bidi se monta ni bi ni sakraman ene emowa bi ti se mpete omo nyina ye monta eti se wo de ba fom kura be pem se once na mpo kura omo ni ahoden ko chinam no omo nyina ka monta eti na eye mmo nta eti mu omo ni ahoden so mtimi wi na mo ahoden mtimi kire ti sakraman ebi kura ti se ahweawa no nyina eba ebedi nam ni bi eti na mpani be no mbu se etwie ankyere a emontani no se eba aniadin mu a wo de kurotwa amansa eni twie begina ho a ye ntina etoda amanfo we brense da hu no munsunsun ye no omumienu nyina timi furudua meyeye nanso de ofurudua kochi aboa wo so no eni twie ona etoda ahwe abon se wa furudua kwakuo ti so na oni kwakuo no edi ehintahinta
ono de ofuru dua nyina na o yaboa so n'ani edin eba ahayo mu a n'ani edin sensebo enti enam se n'ani edin boro so enti otimi sinsom nyina akɔkyere da nkyem enti eba ahayo a n'ani edin pa enu ntina sɛ utie emrane omde bɔ nananom abiretufo a ombom se etwie na naneyen emfantefo kura ka se twidan na o masan ka se twi eni twi edizo bi ka kyerɛ se twie eni yeman mu hanmo a ene eye siboni yeman mu hanmo a na nya nokure fisensonson a wo mienu nimu no eye baako ho onsensaye enti beebu ma kurotwa mansa oyɛ siboni se oto nsuo mu kura ne ho na efo na ne ho nsensan ne de wo nanso twie de ne de ne ba nananom de ma ani sa nanso ne be baako a nananom de ka ho ne se ye mfada ko nkyiri twie eji se opese wo kyiri twie ana wo gi bibi firi twie ho a nye da ko na wo de beye mi nana ka asen bi kyerɛ me se oba walefo bi ene ko obi a oyɛ aduru ho ede ko to nanim se ne kun yɛ odefo na wo nse ase ne kun eno no enti papa ne nya aduru bi a be ma ne kun betena se a na dwapade owo nyina no be ma ne mfa bi ma na busuani bia na onfa ma ono oba no nko a enti ye na papa ne tena ase din hunu se maame na asem wo ka no ana ohye enti obusa maame ne se de wo kan de enye din metimi aya ma na emum ade ba ko na mpese wo ye mame na betimi aya na o ka na maame ne se bibi obeka bia no obeye na o so pese okope etwie baatan enifusuo ede bre no na obenya na maame ne so bepe se de mpanisi emfada koro nkyiri twie no eje mmre enti maami ahyase busa abofo mantamu ho se enyanya bi obi ehunu se etwie bi okwae bi mu a wawo ana ti okohie obofo bi na osi ampa epo bi wo ho aya okomu ahayo na wakun se twie baatan bi wo ho ni se enti wonko anhwa na waye ne dom ana maame ne se won kyere no na obekɔ ho eti papa ndi nani kran ya na odi nanim po ko kyere ni so odum kase bi esi hoyi wotra a kyere ho da nwoma bi wo ho na dukurum na aboa no ene ne mawo ti maami ehunu bi ya ewo no na oba afi beboa no koto odwan kuma aboa no etwitwa na nkum no ono abi akyi bi an obochie otoni bo ase kyi ne kama de mako enkyene jele ni niema ehwam nyina kyi aboa na mu ya akono eti maami simu dako na okɔ ho tibiro pie baabi aboa ne da na mpa wo da ho a ne man no mu no ti aboa ne ti nipa ho pampan ya pɛ na opagya ne ti sase ka ne minimum ti maami ne hunu ya pɛ no ade a ɔde nam na gum namon no oyi bie na otugu ho ti aboa no hu sɛ wato nam na gu no ɔsɔre no bɛfa nam no owiwie no ɔsan kɔda dukuru mu ha ti maami ne gina hɔ kakra no na ɔsan yi foforo ɔto yɛ kɔ nanim na ɔno nso kɔ nanim aboa no bɛfa we enti afi aboa no bɛwi a maame no to kɔ ne nyina na ɛbɛn aboa no ti ɛbɛn sɛ maame no bɛn aboa no ɛna ɔfa nam na wachi no ɛna ɔtugu hɔ ma aboa no ti aboa no de na no kan ya na yɛ ne de no fi ona dwen kudi nam na ɔwie ne so maame nya akwan ɛbɛn na anafo fam wɔ baabi a ne mani num no ɛkɔsɔ ne nufu no ɛde adeɛ hyɛ hɔ sam nufu so ne bigu enti owie ɔde brɛ papa no papa ne nsa kan ya pɛ no maami kwa bɛ na afa so a utimi kɔpɛ etwi a wawo ɛwɔ kwayim nufu so brɛ me na maame ne to ne bo ase kyerɛkyerɛ anamo otu yɛ nyinaa no se na se watimi etu anamo we dia sɛ ne ohia duro bia sɛ de watimi etu anamo ti se no kwai saa ma wukum na obɛdɔ me na na ka kyerɛ be no no se saa simu edi ma walefo sɛ mo mfa nya futu sɛ wukunu ɛho ahomete na nani adin ne ntimi nyina nanim sɛ twie mpa wotimi fa saa kwa we so obɛdɔ obɛyɛ wasɛde ama wo abɛbɔ mu sa hene nie oni machi apia